ahwɛfoɔ me mama kwaba de ba Emergency Ghana TV so. Yɛda Twagya Nyankopɔn ase sɛ ɔde ɛnnɛ nso de akyɛ yɛn. Na ɛnnɛ story a me nsa ka wɔ fidie ho ase ne yɛ maame de n'awerɛhosɛm abɛpie mu wɔ Sompa TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ n'abanoma de no ɛrefa kwan bi so a n'ani ngye ho. Ɛne nti no yɛmmoa no. Nti abusua yɛ nsɛm ne yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ video no na yɛntie mu nsɛm mmra. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no mmra. Yes, number one, Ama Serwaa, ɛhe na wɔfiri baayɛ? Wɔde wɔde wɔnwe, wɔhwim. Wɔn na wɔbɔ no kwaadu, Daniel Amponsah, wɔn nso wɔ ohwim. Court! Ɔda yi kɔ. Ɔbɛyɛ Serwaa. Maame. Na ɛte sɛ yi. Nyame adom o. Ìpàtɔ mi ma mframa ne nkumi wa. Baako. Ɛdeɛ nkɔ. Ampaafo, na wokɔ he asɔre? Wokɔ he asɔre? Na mekɔ Methodist ba megyae. Te sɛ si a wotu nkɔ asɔre? Pakyɛ dɛ. Yo, ɛbɛboa wo. Fa nsa nifa to Bible so ɛ. Na bɔ odin, ɛyɛ me amɛsɛwa. Ɛyɛ me amasɛwa. Sada Bible so. Nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Ɔbaa sɛ wasɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Maa mpakyɛw me ne mehyia aberanteɛ bi. Ah, wadwiwa. Ana me ne ne tenaeɛ. Me ne ne tenaeɛ 13 years ni. Mpratwe mu nko ara. Mpratwe Ee, nko wayɛ ara. ade. Na mehu Na ɛyɛ a na adɛn na mpra mopɛ mpra twintwaa saa? Twe mpra nko ara 13 years. Ɛne ɔwale deɛ a wo tuo tuto. Agye owuo na ɛbɛtete mo ntɛm. Ɛnyɛ agorɔ. 1975 agye so nyɛ agorɔ. Ɛna wagye ayi hyeefofoɔ nso ataadeɛ Sholay ne Gazabo. Oh, yɛnkɔ yi. Ana me ne ne tena tɛ ɛ mehu no na ɔba baako. Ah. Ana me ne ne tenaeɛ na ɔsu akwaraa na me ne akwaraa no atena. Watete no a. Ma. Akwaraa no yɛ bɔne na ɔkɔka na ɔgyina akwaraa no akyi. Kɔgyina akwaraa no Ɔgyina akyi. akwaraa no akyi. Kwan a ɔde me fa so no ma. Mese wo ɛ akwaraa no koraa ɔyɛ bɔne na sɛ metia no koraa mpo na wo anaasɛ wowɔ bi asɛm biribi ɛ asɛm bi ka de kyerɛ me a wode ma akwaraa no mpie. Saa. Na yɛ me deɛ wobɛyɛ Nyɛ akwaraa biara. no anim. Ɛnyina akwaraa no anim Na ɛnyɛ ɛsɛ me deɛ akwaraa no ɛni wɔ kwan mfie so. sɛn? Wɔwɔ 13 years. Okay. Na ma baabi a yɛkɔ biara saa ana yɛtu ba ne yɛwɔ ɛ ɛ abrɛpɔ ne yɛtu Na ba. 13 years no deɛ ɔntumi ne ne nwoe. Ba me ne no awo nan. Oh, mpratwe num. Mpratwe nko ara. Ɔnyɛ wo ho adeɛ. Ɔnyɛ me ho adeɛ. Ana Abusua abusua panyin awu ɔho. Ɔmo nwui. Yo, yɛnkɔ. So last 2 years no ɔyi ɛ wɔsɛ ɔkɔyɛ me ho adeɛ ɛna onya plot. Yo. Na plot no ɛfo. Ana wɔso ɛna Ɔde me sika no bɛkɔ ɛna akɔsi meka kyerɛ daa. no sɛ ha nti wo deɛ wofa nkɔtɔntɔn na akyire no onya na Akɔyɛ ɔkɔ ho ɔne m'abusuafoɔ koraa kasa ɛna Oh, fine. m'abusuafoɔ koraa sɛ me so ma mahu ɛ nyansa wei a mahu yi deɛ mayɛ adeɛ Na nti wo wofi deɛ kuro bɛɛ so. mefiri anyina su. Yo. Na ɛsɛ wo ti na ɛde ɛbɛ bush. Anaa front and back. Hey, ɛbɛyɛ sɛ wa. Yɛnkɔ yi. Wei ɛ ma mepie baeɛ a ɛɛ ne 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 ba no ne me ba baeɛ na ɔwɔ 9 years no na ɔne ne da. Akora 13 years Ɔne no. ne da. Ana Sɛbi sɛbi mprɛdua sɛ ɛyɛ ɛɛfa no. Ɔyɛ fa no. Na adɛ mo dan na single room. Ah, yɛn nyinaa da dan baako. Ɛne ɛsɛ wo sɛbi wo ku ɛyɛ wo ho adwuma a wɔte wɔn ho. Na momfa curtains ntwam. Curtains sɛn hɔ. Nkora no nyɛ tum tokuro. Di. Ɛmɛ wɔn mu hu wɔn mu hu. Wɔn mu hu anka wɔn yɛ bi. Wo ɔno ne ba 13 years no ɛɛfa wo ba 9 years. Ayi. Anuafoɔ no Aye. wɔn na ɛbɛpie so. Ana mepie ba mepie so. Wo bɛpie so. Aha. So aka wo ba no ato hɔ fa no. Aye. Ɛwɔ dan mu hɔ. Ɛɛ. Ana mekɔ kae nti mekɔ asa na ne metia wɔn sɛ baatan de mehu Aha. saa no. Wo boro Me wɔn. aha. Na papa no bu afu. Ɛyɛ saa so so a ɔkɔ baabi a na ɔka ɔne akwaraa no di nkɔmmɔ sɛ wɔkɔ yi deɛ mɛyɛ no bia wɔpɛ pɛ phone no ɛde wɔfrɛ no nka nkyerɛ no. Ei. Na boy no so baeɛ a ɛno ne boro akwaraa no fa menyɛ hwee akwaraa no nim ti ɛno me ti gyina ne me koma a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔno ne ba no fa wo ba no. Ae. Wo kun ne bu afu. Ne bu afu. Na Ma kyɛ akwaraa no. sɛ te sɛ no mo obi ɛmfa obi anaa mo Sɛ akyɛ. wahu ma a ɛno koraa mfiri hɔ koraa bɛyɛ 2 weeks ɔsan akɔfa obi ba koraa bɛrima ɛwɔ abɔnten school mu ama wɔn san de akwaraa no koraa baa Ɔkɔfa fie. obi nso to. Ae. Ɛna ɔka no wɔ ne fie, wɔ ne fie na meyɛ, mese me me wo me akwadaa no yɛ bɔne sɛ me me. Abahyɛ prayer ma ahenka nkɔ saa seven nie. Mebɔ no charge a, ne ba no yɛ bɔne na sɛ wɔ ne fie na mefrɛ no phone so aka sɛ seesei na me ba no ayɛ a, ɔnnye me nni. Gye sɛ meyɛ dɛn? Ɔno ankasa afrɛ obi na wabusa no sɛ bi a ɛyɛ nokorɛ anaasɛ anaasɛ bi a memma no a na ɔno me deɛ me meka a ɔno ɔnnye me nni. Enti ɛyɛɛ saa no na ɛyi ɛɛ deɛ ɔkɔfaa ne ba no wɔ abɔnten na ɔbaa fie na ɔse ɔbaeɛ koraa na adeɛ koraa nkyee ɔwura dan mu hɔnom sɛ ɔhwɛ me ba asumasi na mese oh me koraa na ntoma koraa twa me mu ɛna ɔse wode wanya aboterɛ na mefrɛ no aba ɔdan mu na wa wa a na wawura dan mu atwe me ba Ɛnna no. moda anadwo no a mo moda pia mu no deɛ nkwadaa no ɔfa wɔn nyɛ no o sɛ wɔn nyinaa da mo nyinaa mo da hɔ ɛna mo ma da eti saa 13 years wɔn mama no wɔn yɛ sɛn. Mɛma ɛɛ wɔn yɛ wɔn yɛ mmienu mmarima mmienu. Wɔfiri fa a wɔn nyɛ nnɛ sɛ eduru anadwo wɔn nyinaa na wɔn da hɔ hweaa. Maa no nti maa sɛ sɛ deɛ ɔyɛ me paa maa sɛ sɛ akwadaa no anim atie gyina ɛno koraa nti ne bu afu ma no firi fie koraa bɛyɛ bosome watɔ phone de ama ne ba no sɛ ɔsɔre a ɔnsɛne ɔbɛsɛne sika ama no mennim baabi a ɔnenam mpo mekɔ baabi a na ɔyɛ adwuma mekɔ hɔ nyinaa Na akwadaa no yɛse ɔde ne wɔni brɛ wo na ɔwɔ how many years? No wɔ ɛɛ ɛɛ 4 years na ɔne Na me na wa tena. watete no Na a. sɛ sɛ ma ɔsɛ me mpa akwadaa no asɛm fa ho nkɔsi Na ha. akwadaa no Akwadaa no maame ne ankasa wɛ? wɔ ɛɛ wɔwɔ hɔ nom. Na wɔnkɔ ne maame wɛ? Wɔkɔ wɔsɛ wɔmfa ne nkɔ. Ne nua mmaa mu nyinaa di adanse ma wɔ wɔ ɛɛ ne ba no yɛɛ saa no ɔno odwaneeɛ. Menim baabi a wɔnenam de fon maa ne ba no so ɔna ɔsɛn ne sika de asi ne ba no so ɔmma me mma no. Nti baabi a menim sɛ ɔyɛ adwuma no Ɛyɛ a mekɔ hɔ nyinaa kɔhwehwɛ no. Mekɔe, wɔn se wɔnni hɔnom mmom menyɛ m'adwene sɛ me kunu no, nansa yi wɔwɔ hɔnom. Na wɔnni hɔ, yɛse wɔwɔ Accra. Nti me a nsuo so na metɔn, metɔn a kakra a menya no mede asɛne nkwadaa no. Ma, seesei. Bɛɛma no wonim baabi a ɔwɔ? Ah, wa, seesei waba, ɔbaeɛ koraa bɛyɛ 2 months ni. Ɔkɔ he? Ne ba no ne me te gyina, ɔni, ɔfiri fie, ɔne ne ba no ne me te gyina, ɔboro me, menim nsɛm korɔ koraa a boy no ayɛ dɛ aka Akwadaa akyerɛ me. 13 years tumi bo wo? Ɔtam da asɛn, me mma no wɔ ha koraa ɔmma menka. Ei! Na ɔde hwee me ti na ɔpue na ɔkɔtam aboba na ɔtoto boro me ma medɔ Nyame a ɔhata soro yi. Ah! Na mese akora yi mese wɔnya wɔnya wɔn fi me na metuu gate no mu. Na wɔ still wɔda so gyina abɔnten wɔtoto aboba no nso me mfomsoɔ nso a mayɛ no mese mekaa sɛ wɔnyae wɔnyae na mese aboba na ɔto ɛɛba inside me dɛm hɔ nom ɛna mese nkɔtam bi de toeɛ na ɛkɔbɔɔ no ha ɛtwaeɛ na mekɔfaa policefoɔ ɛbɛkyee Ah, ɔno ne deɛ no deɛ twaeɛ. Sɛ wahu maa medɔ Nyame. Ɛna ne papa kɔfaa police. Ɛɛ ne papa no wɔ ni hɔ sese ɛɛ me ne ɛɛ wɔfiri fie no a yɛnhu baabi a na ɔno no yɛwɔ ne nam no ɛna wɔn twaa no yɛ fie wura no twaa ɛɛ akwadaa no ɔkora me fie wura no ɛna ɔkɔfaa police fɔ wɔn akyi me de me kɔɔ police station ɛna ɔtwaa akwadaa no ɛɛ baabi a ɛɛ twaa ɛna ɔde Maame sɛ wa sɛnde yɛnhwɛ ma. adeɛ sɛ akwadaa ɛtoto boɔ wɔɔto da asɛe ɔɔyɛ wo sei na wo wafa bi ato abɔ no no ɛdeɛn na ɛbɛma wo fie wura akɔfa polisi sɛ ɛmɛkye wo ebi asɛm no korɛ bi wɔ baabi ka wɔn nyinaa bɛka sɛ ebi kora akora no wɔ akora bɔne na sɛ wɔno so deɛ akora yi yɛ deɛ sɛ wayɛ werɛmfo a wɔnya akora nka wɔbɛku o na wokɔto bi no abɔ na efie wura tumi kɔfa polisi deɛ ama asɛm no korɛ wɔ mu. Wɔn si mi ma pira akora sɛ akora nso so ɔsɛ ɛɛ sɛ akora nso sɛ ne maame ne me bɔ sɛ wɔnim sɛ ɔmu efie obiara nim sɛ akora no ɛnyɛ. Ebi a woti ebi a wɔn ɔtete no bi akwadaa no wonyɛ ne yie. Maame do nyame menyɛ ne hwee maame ntumi ni akora no kora nyina hɔ nko mede saa asɛm wei sɛ akora wei paa sɛ me me mede me sa ato Bible so so me akora wei sɛ meyɛ no bɔne a Nyame ahata so n'anim ma mefa me sa nka akora no so boy deɛ ɔbɛ ɔkɔtena ɛ me ne ne te abrɛpɔ yɛfrɛ ne sɛn me ne te abrɛpɔ no akora ne frɛ ne sɛn yɛfrɛ no Akwasi wɔde ne kɔkɔ mesi mi ntumi sɛ yaa ɔkɔ wie ɛ me fie wura no noa nkwan si hɔ no ma na ɔkɔ yi nkwan mu nam na awe ne papa no deɛ wɔgyegye soɔ no mese ɛbɛ mese sista wɔde ne kɔ mesi ɛnkyɛ akyɛ ne fie na me fie wura no ka kyerɛ sɛ ɛ akora de de akora no yɛ ɔba bi a na ɔba no afra akora no obusabusa ne nsɛm akora a wɔdi nkurɔfoɔ ma to ɔba so no wɔfa nkurɔfoɔ ma se ewie nam nkwan mu wɔse me ɛna me yɛ saa asɛm wei nya boy wei sɛ ɔbɛka no koraa Mefrɛ no kora no kora ne fie ma frɛ wura nkora de di ma akora no de hyɛ me sɛ me na mekɔyi nkwan mu na meweeɛ. Fie wura adwuma ɔde di na mefrɛ papa fon so ka kyerɛ ne papa kora yɛ adanse ka kyerɛ me sɛ akora no de meyɛ bia mepɛ bia memfa nyɛ memmɔ no medɔ nyame a ada so yi ma ɛma akora no de fie wura no kora ne ma wɔde akora no kɔkɔ ma yɛfrɛ no sɛn ɛde no firi fie hɔ no ne no kɔ ma ne ne soa waba yɛfrɛ no sɛ Bantama ante afia so ɔte me nka anɔpa yi a Bantama ɔne no kɔtena bɛyɛ andu bosom na ɔsan Na frɛ ɔno me akora fon so. korɔ no, ɔno ne maame adwodwo ne ho te ne baabi. Ma. Na nkurɔfoɔ te mpenten Ma, nya, nya agorɔ, sɛ sɛ fie hɔ, mafiri fie hɔ, ma, me ba, ɛyi, ɛ, ɛ, nkwadaa nan no nyinaa, magya wɔn agu no so, sɛ sɛ akwadaa no, nti ɔ. Ɛnna ɛsɛ wɔne wɔn bɛda kuo mu. Sɛ sɛ me ne, me, mabɛda abɔnten o, sɛ sɛ akwadaa no deɛ ɔyɛ. Ɛnna wagya wɔn wɔ dan mu hɔ. Wɔ sɛ ɔbɛku, wɔ sɛ akwadaa no ntumi nyɛ hwee, ɛnyɛ me saa da ma. Wɔ sɛ akwadaa no, ɔnyi, me na me, me, me. Medɔ Nyame. Me ba baeɛ no wɔ hɔ. Case esie no nyinaa me ba no ehu ni. Ɔmo bɛfa me kɔ police station ma. Ɛdi asɛm ne wode baeɛ. Ama mehu asɛm no anim ho akyiri. Sɛ deɛ ne yɛyɛ de aboa. Ma sɛ sɛ mpɛ sɛ ɔmpɛ baabi ma no mesesa me ma no yɛ dɛ. Na bɛrima no ɔno ɔwɔ bi a ɛkɔ ɔde singing room mu gu na nka mo fa mo ho. Ɛde ka ɛnɛ mmire mpɛte han yɛde asɛ dan mu ma nkora ɛhwɛ styles mu wɔn so yi bi. Ama bɛrima yi ɔno sɛbi sɛbi otumi fura kɔ gyina seɛ a ɔno bɛha adaa ama wo wɔadi adwuma. Wɔtwi ta ɛyi car, ɔno ara ne car, taxi. Ɛneɛ sɛ ɛyɛ. Wasi ne fi fie no koraa wasi awie. Na wo kɔ yɛ fie no so sɛ ɔne na esi yɛ wo wo yɛ din na mo ntu nkɔ wɛ. Maa mentumi mentumi bio. Eti ɔnfa ne dan. Na ɔno deɛ ɔmpɛ dan ma Wura sɛ ɛdan no deɛ sɛ ɔsi wie deɛ sɛ ne mma no so deɛ wɔbɛyi baako ama Ɛbɛyɛ den a ne mma no deɛ wɔ kyɛfa. Na me deɛ maa mentumi bio maa. Wontumi ntwe saa mprafo no bio. Aha, mentumi ma. Deɛ ne ba no yɛ me no ma ɔtumi di m'atɛm to. Wɔka sɛ ɔto me ho a. Akwadaa no. Me ma no, wɔka sɛ ɔto me ho a, nyame hata su. Ɛnso mo nyinaa mo wɔ dɛm wɔ wura wo ho a. Ɔtumi di m'atɛm na bɔ Ukraine fe to me ho to me ho. Wɔne ge ma. Wɔto ho sɛ deɛ. Kwasi abaa te sɛ me maame koraa ɔtumi yɛ kɔ ɔse ne maame koraa mpo ne ho ɔfɛ koraa kyɛ me. Me noa aduane koraa mpo aduane no nyɛ dɛ nkwan no nyɛ dɛ. Me me ma no Me mma no wɔ ha ma wɔn ma me nka. Ei na ɛne akoraa bɛn no no akwadaa bɛn no wayɛ werɛmfo saa ɛna ne deɛ ɔyɛ no nyinaa ne papa na ɛyɛ ne fɛ ɛyɛ ne fɛ ɛnkyɛ ma wɔn 3 years wɔn bɛgyina sɛntra maame mese ma wɔn fie mmiɛnsa sɛ asɛm a woka yɛ nokorɛ na papa ne sɛ abahyɛ bɔne a ɛma kɔkɔsakyi ɛkɔdidi ebi no ɛwɔ bɔɔla so no so wɔse wɔn kaa Ma wɔn mfie mmiɛnsa, wɔbɛgyina sɛntra. Ɔka sɛ wɔmfa akwadaa no a, ɔ deɛ ɔpɛ bi a wɔnyɛ. Ɛbɛkɔ sɛntra. Sɛ ketewa yi so a mɛsan gye ne fie koraa ma. Ma ɛnɛ last last week mekɔɔ fie sɛ me me fie hɔ me me mepɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Ah. Mekɔɔ fie sɛ mekɔɔ sukuu mu ase mekɔ ma me ma ne sika. Mekɔɔ ɛ na me ɛ. Wo ma maayewa no wɔagye wɔn ama wɔn deɛ ɔne wɔn bɛdeda o. Nyɛ na mekɛ mekɔɔ ɛ. Ah! Na deɛ wowɔ hɔ koraa wɔ sɛbi sɛbi wɔdi wɔm na wowɔ asɔre hɔ wonnwene wo ma no ho ɔ. Sɛ mene baabi a mene nkora ayɛ nkora megya wɔn fie koraa mpo ayɛ me ya ɛno na sɛ mebisa no. Wopɔ afrɛ wo ma no na toto wɔn ano sɛ ɔne wɔn naaya wobɛhu sɛ ɔbɛtoto wɔn ano wɔn bɛka sɛ wokɔɔyɛ ɔne wɔn ada. Ɛno koraa na ɛyɛ mo problem no sɛ ɔsɛe me n'abusuafoɔ no nyinaa na wɔn gyina m'akyi sɛ akora na mepira no na ɛma wɔ sɛ wɔmfa akora no deɛ ɔyɛ me mma no wɔpɛ sɛ ɔsɛe wɔn sɛ wɔne me mma no da saa na ɛnyɛ. Mogya Sɛ fra. Sɛ wowɔ wobɛtumi akasa akyerɛ akwadaa atia akwadaa no koraa na me ne wo nni problem. Seesei adɛn? Ah, na se ase ase mu de akɔ lɔɔsen. Mede akɔ lɔɔsen wɔn fii mi sɛ meyɛ. Na adɛn na wasan de aba lɔɔsen firi mpɔma so aka ne kama. Wanka mekɔɔyɛ a wɔn sɛ. Abɛn wanka. Adeɛ bɛyɛ ɛɛ tu ɛɛ 2 months ni wɔn sɛ wɔn. Munya kyikyɛ kyinkyin. Munya kyikyɛ kyinkyin. Nea nyinaa adwuma baako ne ɛyɛ. Ahyɛ lɔɔsen saa te nneɛma gu ano no. Ɛdeɛ bɛn na wanka? Frimpong ma ɔnka asɛm no. Ɛdeɛ na wanka? Wokɔ ɛdeɛ na wanka abɛtena no ma ɛna wanka wanka. Wo nufu sisi nkasɛɛ soɔ. Mopɛ saa dodo. Asɛm baako mu de bɛkyina aman. Waka yɛabua asɛm firi akɔ. Sɛ sɛ ɛdeɛ na yɛnyɛ ma wo. Maa mekɔe. Nti ɔmo hyɛɛ me time sɛ mensan mmra no. Mekɔeɛ no na ɔmo sɛ ɔmo bɛfrɛ me bɛyɛ ɛyi 2 months ni. Nti ɔmo sɛ ma memma hɔ bio. Na ɔmo bɛfrɛ me ankasa bɛfrɛ me. Ɛɛ na ɔmo bɛfrɛ wo na ɔmo mfrɛ na ɛno kyerɛ sɛ ɔmo anka. Ɛna kora ɛno a ɔmo san de ɛɛ me ba no me sɛnde sika sɛ ɔmo fa me ma no ɛɛ ɛɛ ɔmo mmra na meyɛ de mehu ɔmo akyɛ mehwɛ ɔmo anim. Mebaeɛ ɔmo de ɛyi ɔmo nyinaa na ɔmo nan no nyinaa na ɛbaeɛ. Akwadaa no gyina hɔ sɛ ketewa no na ne to sosɔ sɛ yaa ne to sosɔ nsuo nko ara. Wo ba no? Me ba ketewa no. Ayo ɔne wɔn da. Ne to sosɔ so nka me kora me me san fa ne me so me me ka mpɛ sɛ me san de kɔ ɔmo hɔ no yɛ de kɔ to ɔmo anim. Ma ɔmo nso se ma me nsi hɔ nom bio na ɔmo yɛ dɛn ɔmo ne boy no ayɛ dɛ akasa. Ɔmo bɛfrɛ me ɔmo bɛfrɛ me bɛyɛ ɛyi a. Na yɛ sɛ wo kun no. Me nim. Wɔsi da bɛn na ɔsi ɔbɛpɛ dan ama wo. Me maa me nim. Ɛfrɛ no ma yɛ ne nhwɛ adeɛ. Maa me nim o mo nka nkyerɛ. Ne nti wo ba bɛɛ wo ba bɛɛ mu waa ɛfa wo ankasa wo ba baa ne nfa wo ho deɛ wo kun no ɔdi ani. Wɔdi. Wɔyɛ asantini ofi dompa ase. Ei. Akwadaa no gyina hɔ na ne to so so ebi eyi esoso sɛ yama ɛno na akwadaa no de ne kɔ fie ɔne ne kɔ fie koraa na mmerɛ koraa hɔ. Ɛso ne nyinaa mu na wowɔ abusuafoɔ wɔ yi. Wɔn wɔ anyinasu. Ɛɛ wokɔ hɔ a yɛtwe asuo sɛ wosesa wo ma no na akɔ okuro mu a ɛdeɛ yɛn na yɛn na ebesi ee ee. Mo kyerɛ bio, mo kyerɛ bio. Owura no na wadum ne phone no. Kɔmpɛ single room bi ma no. Na adɛn ama wafa ɔbaa anaa? Wɔwɔ mpena paa ma wɔwɔ mpena. A ɔde ne ba curtains no mu hɔ. Paatɔ ɔse. Ɛdan curtains no mu hɔ na ɔde ne ba. Wɔbaa wɔbaa hɔ. Ee mmaa nso ahunu amane. Wɔbaa hɔ da baako pɛ na ɔsan kɔɔe. Wɔde ɔbaa no ba curtains hɔ. Ah ɔde ne baa hɔ ma no bɛsii ne nneɛma koraa mpo maa no ɛ maa no san wɔsan kɔ baa wɔmaa hɔ nom bio. Obi mpa guo yɛ obi mono ɛde ɛkyerɛ. Mr. Champon mo deɛ mo mmerɛ mu. Bla yi ne yɛfrɛ no a ɔmfɛ yi. Na yɛ a mode asɛm kɔ baabi a montwɛn kakra na mopɛ kyinkyiakyinkyin ne yɛn nyinaa adwuma korɔ. Ae. Mr. Champon kasa. Sɔfo Maame, me meda ase. Mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo Maame, sister yi ne bɛrima yi asetenaeɛ a wɔn wɔn teɛ no, sister no wama ne ho ayɛ adefode. Bɛrima no afa no adefode. Wɔne no awo nkwadaa nnan nti sɛ mfe mmienu koraa na ade wo koraa wo deɛ hwɛ. 13 good years na wo ne papa yi atena. Kyerɛ sɛ w'abusuafoɔ ɛyɛ mi sɛ wɔn nhyɛ dan nhyɛ ne sɛ sɛn yi 13 years wɔnyɛ wɔnyɛ wo ho adeɛ wɔn wawo nnan ɛna wote hɔ na ɛyɛ wo fɛ ɛna wɔn nsan mmu nka ho sɛbi wɔgye ne ba ne di koraa mpo ɛkyɛn ho awa ɛyɛ fɛn sɛ asetena ɛduru sɛ yi a. Na kyerɛ sɛ, bɛrima no, na ɔdɔ no koraa mpo, ɛreyɛ asa. Ɛsɛ sɛ wode w'ani to fam na wohwɛ adeɛ. Awadeɛ a wokɔɔ yie, mfasoɔ a wonyaeɛ ne nkwadaa no. Nanso so no, ɔbonsam akɔwura w'abamma yi mu ɛresɛe wo mma mmaa no ama mmusuo paa na wɔde reba fie. Ɛno nti daakye no ɛbɛyɛ ɛnome wɔ nkwadaa no so. Na ɔbɛhu sɛ wɔn asetena ne wɔn awadeɛ mu ne wɔn adwuma mu ne wɔn biribiara no nkɔ yie. Afei ɛsɛ abɛɛfo daabi. Ɛno ara ne saa mfitiaseɛ no. Na ɛyɛ me nwanwa sɛ sɛbesɛbe mmarima nnim nyansa kyɛn mmaa sɛbi o na yɛn yɛ mmaa yi na yɛ yɛboa mmarima na mmom sɛ bɛ efie no ti a ɛyɛ barima na barima ntumi ne ɔbaa a ɔne ne teɛ nyere na ɔne ne ba na ɛdwene ɔgye ne ba ne deɛ no na kyerɛ sɛ asetena no ɛnyɛ Seesei yi a yɛ a wa take decision sɛ wafiri fie hɔ no, wo ho yɛ me twee, wo ho yɛ me sere, na wo ho san me mmɔbɔ. Kyerɛ sɛ agyapadeɛ no yɛ wonya no, wohwere. Akwadaa no a yɛde no baa yɛ a ketewa na ne to ɛresɔ nsuo no, ɛdeɛ na ɛma ne to sɔ nsuo? Na kyerɛ sɛ wɔfa ne to. Bɛrima no fa akwadaa ketewa no to. Enti sɛbi na ɛhɔnom ahoma no nyinaa atete. Ɛna nsuo no ba yɔɔyɔɔyɔɔyɔɔ, wo ti anyɛ yie, wobɛhwe wo ma no. Enti ɛnsɛ sɛ nka wofiri efie hɔ, me ne abusua yɛ wofiri mu. Ɛsɛ nka abusua ne papa no tena ase ɛne akwadaa no. So ahu, na nka kyerɛ sɛ biribi a mowɔ ayɛ a ɛsɛ sɛ moka bi a moaka. Akwadaa ketewa tumi tena ase ɛfɛn sɛ ɛta wo no maame no a ɔwɔ awadeɛ ase mfie nnan na watete no ama wanya 13 years. Na sɛ ɔtaa wo a, Na kyerɛ sɛ ɛkwan bi so no, ne maame nso so so no, ɔtu ne ba no fo. Akwadaa no maame a ɔnni awadeɛ no ase no, ɔno nso so no, ɔne ne ba no kasa. Nti yɛn nitan na yɛta wɔ ne ne asɛ wɔ adeɛ ɛna kyerɛ sɛ wobɛkɔ ne saa sɛnea ɔbaeɛ. Ɛno nti papa no ɛsɛ yɛka nsɛm kyerɛ no. Ɛsɛ sɛ ɔhu yie sɛ sɛbi wɔntumi mfa wɔn anim nyɛ fam. Wɔmpɛ wo a anaa wɔne wɔ wɔne w'asetena no afo no a, kyerɛ sɛ wontwa so. Na ɛsɛ sɛ wɔsum wo ma wo baabi tena a wɔde ma wo ne wo mma. Because nea ɛkɔ no deɛ woanhwɛ yie a wo mma no wɔn wɔn baabi no ɛbɛha adwen ama infection nom ne adeade no ɛka yɛ a wɔbɛbɔ no sɛde sɛ sika no kora mpo no ebi nkura wo. Wɔn nti no yɛsrɛ wo a yɛsrɛ wo. Yɛsrɛ wo, maame, mfi fie hɔ. Woyɛ sɛ wobɛtie me abusua no ntra ase. Akwadaa no na aha dan no. Akwadaa no na ɛna wɔre wɔ. So abankora ba ya ketekete. So ahu. Madam, maa hɛ. Yɛn na maame. Yɛse wo na yɛ a bɛrima no de akora ketewa no bɛgya wo. Mepatwɔ ae. Sɛn na nneɛma no teɛ? Mepatwɔ deɛ menim fa ho no, asɛm no di kan siiɛ no, mebisa me bra sɛ ɔyɛ ne dɛn a ɔse ɔhu girl no, ɔgyae akwadaa no wɔ hɔ kɔ. Nti ɔba a, ɔkɔ adwuma na ɔde akwadaa no abrɛ me ɛwɔ tunnel so. Ɛhɛn, nti saa na menim fa ho nti bɛyɛ yɛ yɛfrɛ no sɛn, holidays yi mu yi na ɔmfa akwadaa no mmaeɛ nti nnɛ no wahu, na nka mefrɛ. Akwadaa no abisa, bra no abisa no sɛ akwadaa no wɛn? Ba mefrɛ na mefrɛ ɔdum bɛsi saa berɛ yi. Na akwadaa no wɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 2 years. Hey, Ketekete koraa. Ne hɔ na wonam. Wo saa 2 years ketekete koraa. Sister, sɔre kɔgye wo ba. Why? Akwadaa 2 years. So a nti ne kwan sɛ ogya akwadaa no wɔnenam saa, wo ne wo kunu anya asɛm a, akwadaa no wayɛ wo dɛn? Na ne ɛfa Wo na wɔwo akwadaa na wɔ sɛ wohwɛ no. Abaayewa 2 years. Wagya no wabɛtena TV so atwa back bush. Ae, 2 years mogya no hɔ ɛfɛ. Edura anadwo a woda he? Kɔfa no na nea ne no kɔda yi. Na fie hɔ no, wokɔ a wo kunu no ɔbɛpam wo. Akwadaa no maame aba wale ase. Sister yɛda ase wae. Twa so. Bɛrima no awo ɛnan. Wagya mfie 2 ba no. Na wagya mfie 2 ba no wɔ hɔ nom. Sɛbi sɛbi o. Sister tie kra meka nkyerɛ sɛbi sɛbi nti wadwene ɛyɛ adwuma. Ah! Awadeɛ yɛ akɔ yɛ wonya so mfasoɔ bia ɛma no na wɔyɛ ɛna yɛ mfasoɔ. 2 years akwadaa wo bɔgya hɔ nom. Ne to sosɔ ne nyinaa haw. Ne to no a ɛsosɔ no infection no sɛbi watriti. Wonam saa no wɔwu a ansa na wasan akɔ anaa. Atwa bɛ bush. Eh, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɛsɛ sɛ wodwene wate. Ɛsɛ sɛ wowe nneɛma na wodwene wo nea ɛbɛboa wo. Bɛrima no kɔ ansa na ɔbɛkɔ abusuafo wo abusua ɛne ɔno ne abusua ɛsɛ mo tena ase sɛbi wɔn mo nafa wo sɛ ɛnwa ɛna sɛbi wɔn mo tutu na so wofiri fie ɔno mo ɛsɛ neɛ obi a yɛ ayapa mo ebi soma yɛ ɔsom no no wokɔ no kwa. Yɛda ase. Ɔbaa yaa. My lady, hmm. Na bɛrima adum ne phone, ehunu deɛ ɛnyɛ. Me werɛ, me werɛ aho. Sɔle na kɔgye wo ba ketewa no, sɔle. Na ade ntoma bɛbɔ wo yam. Why? Ate ne su awia kataban. My lady asɛm no ɛyɛ awerɛhosɛm na ne nyinaa me meka a mede blame ma nkurɔfoɔ bi a hwɛ awareɛ yɛ institution ama nipa bebree abɔ dam o asɛe nipa bebree life enti sɛ mete sɛ obi ne obi atwe mpena a long time 5 years 6 years waba wei deɛ 13 years wei nka wagye doctorate. Over decade. Ɛnyɛ over a decade. Atwam decade. Over a decade. Centenary. Nti wei wokɔ school koraa wowɔ doctorate wawie koraa ɛm sɛ pharmacist koraa wagye certificate koraa wɔ hɔnom a menim sɛ sɛ koraa yɛbɔ aba so ne adeɛ, nanso so ne nyinaa start firi nipa dwene. Ɛyɛ ahemfoɔ na ɛde yɛ nhyɛ sɛ kea ne kekyenkyen atwan ɔbaa deɛ wɔ sɛ wonya bɛrima na ne ne tena nneɛma nkɔ yie ahyɛseɛ no wonim ɛkɔ yie nso a wonim. Me sɛ obi di nkɔmmɔ kyerɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ bɛrima ɔne ne te no, my lady, wɔnyɛ na na question di kan busa ne sɛ na mo awo sɛn nkora ne tra mmiɛnsa a mehu ne sɛ wowɔ baa wo na awo problem, because ade a ɛnyɛ no baako mmienu no yɛntena ho ne wadwane, nanso so watumi ayɛ nhwɛhan atena hɔ ara ma abanoma koraa watete no ama no anyini aba abɛto ɔno ɛfa wo ma ama ɔbo wo mpo awia ɛne wo ma adeda. Ne papa nso gyina n'akyi. Pa kyɛ sɛ deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ wo maame yi a wo ne bɛrima yi atena over a longer time no, ɔnye wo nni deɛ ɔno ne ba bɛka no, ɛno na ɔyɛ dɛn wɔgye die final wɔwie a na wakɔnfɛm me afiri efiefoɔ nkyɛn sɛ monhwɛ ma me. Nti ɛno kyerɛ sɛ wo koraa no ohu ne sɛ wadwene nyɛ. My lady, sɛbisɛbi aboa koraa ne ne tena wo ne ne gorɔ a ɛbɛyɛ akra wano na ɔtafere na nte sɛ wo a wokɔ akɔtwe mpena over some time no, nipa no ɔmfa wo nyɛ hwee. Awarefoɔ mpo a wɔn animuonyam wom ne adeɛ, kɔhwɛ sɛ wɔretwa wɔn ho adapaa, ɛyɛ a na ɛda fam, na ɛnte sɛ wo a yɛanyɛ wo ho adeɛ. Mmaa no bi, yɛmma yɛn adwene no nyɛ adwuma. Sister yi ka sɛ, ɔse, nyɛ sei na na meteɛ o, na afei ɛbaa ne sɛn na afei deɛ woayɛ sei? Seesei ɛfiri wo tiri Mpakyɛ nwi. yaa me ba olodu kɔ fa he? Ayaa, Asante bɛɛma, Kumasi bɛɛma, Ɛna nti deɛ ba adeɛ nko ara na asi a ne fie koraa wɔreto masaworam ne ba ne wo ba da ma ne to sosɔ 2 years akwadaa ne to sosɔ maame watumi anya vim nam. Maame na ɔtoe ne ba 4 years nso ma obi tetee no wieɛ no afei ɔba Waba. ase ɛmaa. Waba sɛ wahu seesei ɛdan wɔ hɔ wahu sɛ wo a wobrɛɛ koraa yɛsii dan no koraa woredwane nanso deɛ na wɔnni hɔ no ɛnɛ deɛ waba. Yɛmma yɛn adwene no nyɛ adwuma. Da biara meka sɛ saa agodie wei no, wonyɛ smart a, wontumi nni bi. Enti ne ti a watwam ara sɛ maame yi, nkwadaa wɔ hɔ yi, sɛ ɔbaa wowo na wo ne wo mma te na wosɔre ho a, nnebɔne na ɛto wo mma. Yɛnsɔre nkwadaa ho, yɛmfa nkwadaa so nnya. Enti ɔnkɔ back na kwan a ɔbɛfa so akɔ fie akɔ akɔhwɛ ne mma. ahunu sɛ ne mma te yie. Wo mma nte yie a, ɔbaatan, wonni asomdwoeɛ, wodwene a, ɛnsi so. Enti ɔnkɔ back na sɛ ne bɔne mu nyinaa no, ɔnkɔhwɛ na ɔnkorakora ne anaa barima no nso so. Bɔne bɛn? Bɔne bɛn nko ara, awudie bɛn nko ara na maame yi adi a nti watumi ato wo mma asaworam, wonam baabi de sika sɛnde wo ba a wodii kan woo no, wonni dɔ biara ma no biom. Ɔdɔ nni hɔ a wo mma no yɛ wɔn nti ɔno nso kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛ handle my lady ɔnyɛ no saa na asomdwie mmra. Meda ase. Na Abrampa. My lady, meda ase pii, Nyame nhyira wo papaapa. Na yɛnkyea yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ. My lady, edi nkae Maame yi na mɛka ne deɛ ansa na makɔhwehwɛ aberanteɛ no. My lady, awuraa wei mɛtumi aka asi n'anim menka no n'akyi. N'adwene nni fie. Saa. Wagyi me papapapapa. My lady, deɛ nka menim ne sɛ mmaa, ɛmfa ho ne baabi a ɔrekorɔ, ɔde ne mma bɛdi n'akyi. Woahu akokɔ bɛɛma a sɛbe, sɛbe, my lady, ɔnam a ne mma di n'akyi da? Ɛyɛ mmaa yi ara. Wo wo se ntontom rewe wo, ɛrebɛwe wo ba, na wo ntontom no ebi nwe wo. Enti sɛdeɛ ɛnwe wo no, wontumi mmɔ nkora. Ɛ, tie, ɛduru baabi a, my lady, yɛammɔ obiara sɛ ɔmmɛtena kuro kɛseɛ mmɛdi yie o. Kuntunu ehwan a ɛkɔ ne nkyi. Malady anyinaso menim hɔ, kyekyewerɛ ne anyinaso deɛ, ɛyɛ baako. Yɛdɔ nkatefuo, enti deɛ na ɛsi kwa, wo wo nsa yɛ twitwa. Wobɛtena mpratwe fun wei ase 13 years mfasoɔ bi ama so, fasoɔ ɛbaa so no yɛ mma. Ɛma yi nso sɛe, ɛsɛe wo mma, na wasɔre sɛ mafiri fie agya me mma, na ɛdeɛ nkoa ne yɛgye. Wokɔ na nka woafa wo mma no mpanimfoɔ no akɔgya wo maame wɔ akuraase. Sɛ wo nso wobɛfiri fie deɛ a, ka de nkura akɔgya wo maame wɔ akuraase na ade ketewa no wɔ ha. Wonya bi a na wama no wɔn kɔpem time wɔn bɛka asɛm no ɛbɛwie. Ama wo maame te ase. Ana ma ma lady sɛ ne maame awu kura sɛbi eti abusua no obi ani hɔ. Ɔkɔ anyina so nti ɔnwura fie. Ma ɔntena hɔ nkeka nka ne nsɛm. Me deɛ nti a me bu afu nyinaa yɛ a me se wɔadwene ne fie yɛ nkwadaa no. Ɛdeɛ nti na ɔsɛ ɔgya nkoraa no wogya dabi mepɛ sɛ mehunu sɛ sɛ papa yi nkɔɔ fie a na nkoraa no apɔ sukuu a kwan bɛ na ɔmfa so ɔmo didi wo deɛ panin wɔ 9 years panin no ɔwɔ mu no mpo no ɛyɛ ɔyɛ ɔbaa no wɔ 9 years bɛɛmuwa yi ne ne da ɛne ne da eti saa nkoraa no ɛnɛ yi wo se wowɔ Kwame Antwio sɛ he na wote no hwan ɛkwan bɛ na nkoraa no fa so ɔmo didie ɛduru baabi a yɛma yɛ adwene nyɛ adwuma Sɛ wontumi nspɛlɛ nkɔtwerɛ, wofiri sɛ wontumi ne nhwɛ nkora a, nkɔ nkɔwo saa nkwaseawoɔ wei. Melody duru baabi a, wɔn na ama nkora ne bi abrabɔ ayɛ nwonwona yi. Sese 9 years a yɛastate fa no yi, Melody ɔbɛnyina duru he na wakɔfa bɛrima. Eti maame, sɛdeɛ yɛreka kyerɛ wo na awia yi, wofiri ha se afoɔ ani kyerɛ wɔ hwim hɔ. Kɔ fie hɔ kɔfa wo ba. Sɛ ofiri sɛ dan no wontumi ntena mu a, kɔfa wo mma no na fa to wɔ fam anim. Watumi koraa kɔfa obi ba bɛrima to deɛ, mmaamua no nyinaa ɔbɛfa. Ɔbɛfa wɔn na kɔbɔ wɔ fam amaneɛ. Sɛ wɔfa sɛ sɛ deɛ aduro no, sɛ na aduro nti mede nkura yi bɛgya kakra ne yɛnhwɛ kwan bɛfa so yɛbɛka no aberanteɛ no mpɛ baabi ɛma mentena na mfa asomdwoeɛ mmerɛ wo na sɛ wobɛtena ase agya wo mma. Wonni nuanom. Ei! My lady. Nya wo ho sɛ deɛ ɔnni abusua. My lady hwɛ, meka biribi akyerɛ aberanteɛ, nurse ne din de sɛn? Da. Station hɔ din bɛn na yɛde frɛ no? Donkin. Donkin, yɛ a wɔtwi eh, taxi kɔ Abrepɔ junction, wɔte wɔtwi mu. My lady hwɛ, mmarima ni bi wɔn sɛbi, ma menka ma mmarima ni. Afa ne foto ama. Na ɔkura yam, ɔni ne foto. Na awadeɛ yɛn nware, wobɛdɛ atwa foto. Sɛ wo ware a maame de wobɛtwa foto na wo fon so nyɛ na ade atwa no. Maame de yɛduru baabi a gyimi no yɛ wofa ne fam o na ade anyini. Ebi na meka kyerɛ me nua baa yi. Na mema Donkin nte aseɛ. Donkin ne sɛ aborɔfo yi bi na edin sɛ nkraman din o sɛ deɛ yɛ o ɛna wafa ato ne ho so. Ɛna ɔde twi taxi na maame de hwɛ sɛ onim sɛ hwihwima deɛ ɛkɔ sorosoro deɛ. Akwadaa 13 years ɛfa wo a wo ba. Sɛ nsɛm a maame yi ka nyinaa saa na ɛte a, ɛfa wo a wo ba wabɛto so butu no so ne ne da ɔbɛka ho asɛm tea wɔ mu a, wo sukooko apae. Yɛnte bi da. Na bɛrima nyansani bɛn na ɛbɛgye me sei? Bɛrima a n'adwene mu da hɔ biara nni hɔ a saa nsosɔso kankan wei ɔbɛsɔ so no ma no adi. Ɛme dɛ sɛ woahyɛ nkɔm ato saa asɛm yi so. Enti yɛbɛdi wo nkɔnhyɛm no ara so. Ɛfisɛ sɛ wɔwɔ 13. Ɔbɛkɔ 16 no na afei 16 deɛ mmra. Na ma lady berɛ bi a atwam yɛsusua ne yɛse yɛwɔ nkorabɔne sukuu wɔ hɔ anaa ɛnɛ deɛ ɛni hɔ. Wɔn daa no wɔn ho. Enti saa akɔdaa bi te sei yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ bi retie yɛn a na sɛ pɔnkɔ abɔda na ne wura ma ɔda bɛrima agye mi ɔba so agye mi a akora wei mpanimfoɔ mfa krataa nkɔfa no na yɛmmɛtete no ma lady na wɔn nkyerɛ ne nyansa. Akora wɔ tumi fa mmarima to ma wɔn tumi ba fie na barima wɔtumi anya ahoɔden atɔ fo ama ne sɛ biribi a ɛbɛsi fie bi afrɛ me mɛsan sɛnde wo sika ɛto maame ne ne mma ato agu ɛnam sɛ abusua ne nsɛm wɔ mmerɛ na wɔn nni se wɔn de ka nti bɛrima bia ni fie hɔ. Eti wɔn mu wɔn mu baako sei, na ma lady bɛrima woyɛ sei, wo nua mmaa bi ɛna yɛyi wɔn sei ama lady. Sɛ wo nua mmaa no bi ɛna yɛyi wɔn sei ama lady, anka bɛyɛ fɛ, anka bɛboa wo. Ɔho nti ma lady yɛ ma bɛrima dɔnke ate aseɛ sɛ awuraa no yɛfrɛ ɔfrɛ akyire yi ɔfrɛ producer yɛ ne no akasa yi ɔtie a wɔmmɔ dɔnke amaneɛ sɛ asɛm no abɛduru so mpa ha sei. Ɔmmra na nhyehyɛe a ɛwɔ hɔ no, ɔmpɛ dan mma awuraa no na ɔne ne mma nkɔtena mu, na naawɔtwe o, sɛ bosome, ɔmfa nkwadaa no sika nkɔma wɔn. Awuraa no akora, ɔse mpratwe fon wei no, ɔntumi ntoa so biom. Ɛnyɛ yɛn mmom koraa na yɛbɛhyɛ no sɛ mpratwe fon tantan a pieto nnim, tam nnim, biribiara nnim. Kwasiasɛm nko a. Nkwadaa num gu dɛm na kate. Kate nsesɛ mfimfini na ɛsɛ cross bar o. Kyɛn bɛɛ hɔ mpo. Cross bar ɛna yɛde asi mfimfini na ma lady wei. Ɛbɛyɛ dɛ na wo ba nfa wo. Ɛnfa wo ɔn wo papa yi wo butu awura yi so fa na nkura ne tetɛ hɔ aha wɔn ani ehwɛ mu na ma lady wei asɛm papa. Ɛbɛma dɔnke wɔgu taxi drivers bebree anim ase. Wotwi taxi sɛbi nyansa a yɛde twi taxi ɛna ade te adeɛ ase anaa ade twe mpena yi. Malady wei wagye mi sɛ obetumi atwi kaa kɔkum nipa kwa. Ɛfiri sɛ sɛ obedi wankasa wo ba na wo sosɔ so a na sɛ wɔn adwene no nyɛ adwuma. Kɔdi nkurɔfoɔ ma to. Ɛwɔ sukuu mu ne yɛde akyire ahomakye ne yɛtu pono na dɔke afa towura gu ne kɔn ho ne hyɛm. Ahwɛfoɔ meda mo ase sɛ mo gye berɛ ma yɛkɔ hwɛɛ video no ɛba yɛ my lady ɛne nabadwafoɔ no akasa bebree naa nanso yɛsrɛ awofoɔ no Sɛ mo wale anaasɛ mpena twe mu na mo tena the same room na mmɔfra bɛ mu a yɛsrɛ sɛ mo ntumi nrɛnte single room self contain a yɛsrɛ chamber and hall deɛ mo make sure sɛ mo bɛ rɛnte because mo ayɛ mo adwene sɛ single room na nkɔlaa mo ne nkɔlaa da the same room mo make sure sɛ biribi a mo yɛ wɔ room hɔ nom no nkɔlaa no yɛ dɛn nkɔlaa no hwɛ. Because me to me no, akwadaa no ɔhu deɛ ne maame ne ne papa reyɛ nti no ɛna ɔno nso ɔyɛɛ bi. Ɔde ne nua baa no reyɛ example ahwɛ sɛ agya sɛ ɛyɛ dɛ anaasɛ ɛnyɛ dɛ. Because definitely sɛ ne step mother no rekeka mu a ɔte bi. Nti ɔno nso pɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔte dɛ. Ɔno nso pɛ sɛ ɔhu ade korɔ pɔtee a ne step mother ne ne papa yɛ dɛ ɛyɛ no. Ɛno nti ɔno nso reyɛ practice. Ɔno nso reyɛ bi. Nti awofoɔ no yɛsrɛ ma mo ne mo mma ɛnna single room ka sɛ ɔde curtains atwa ho nti akwadaa no ɔnhu deɛ moreyɛ. Yɛsrɛ yɛmfa story wei nto yɛn ho fo. Me baabi a me me tackle no ɛyɛ ɛdan no a yɛ a yɛtena mu no ɛyɛ single room mmɔfra ka ho a single room ɛmmoa. Nti awofoɔ no momfa story wei nto mo ho fo. Ɛna ɔmo a nkwadaa te mo nkyɛn no, me to me no, adeɛ a me mɛtumi aka ne sɛ maame no wantete ne step son no yie. Because akwadaa a wosi na wadi 4 years ɛna ɔbɛtenaa wo nkyɛn, wo ne no tenaayɛ na abɛdu sisɛ mmerɛ yi 13 years na akwadaa no mmu. Woka one a na akwadaa no aka 10. Akwadaa no tumi toto boɔ de bɔ wo. Ɛndeɛ woantete abɔfra no yie. Wantete abɔfra no yie. Sɛ ɔtete abɔfra no yie nso a na ɛnam nsɛm a nkurɔfo yɛ dɛn ɛreka de ato akwadaa no yɛ dɛn tirim. Because akwadaa a watete no 4 years, akwadaa no wadi 4 years, wotumi atete no ama wadi 13 years na akwadaa no ɛnrespect wo. Ɛfa bi no nso no, maybe na maame no ɛtete akwadaa no yie. But the way a papa no nso yɛɛ no nti no, ɛna ama akwadaa no nso, ebu a na ɔbu maame no, ɛso aba fam. Enti yɛsrɛ, yɛn a yɛne yɛ step children no ɛtena no, ayɛ a yɛnhu the way a yɛbɛsi fa ne wɔn ayɛ dɛ atena. Obi wɔ hɔnom a, ɔmɔkyiti akwadaa no. Ɛno nti ɔno nso nyi a na ɔde tan bi ayɛ dɛ ahyɛ n'akoma mu. Obi nso wɔ hɔnom a, ɔmake sure sɛ ɔbɛtete akwadaa no yie nanso akwadaa no nyi bɛdu baabi a nsɛm a nkurɔfo yɛ dɛ ɛka kyerɛ ne nti no, ɔbɛnya ɔtan de ma ne maame anaa ne step mother no anaasɛ ne step father no. Nti awofoɔ no, yɛmfa story wei ntu yɛn ho fo. Na meka wo sɛ ha egu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso. Hyɛ ne nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Kɛkyerɛ maame esi ɛne sem ɛne me din. Ebusua, yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Makram.